Good morning, ba attention TV so ekwiantwu a ho fedio so no me ho first yan gwamo me na ne ma chance de ensem ekoso o mantintin ensem ne bi wo ho a tine ese ye won ensem polo ensem ne bia ya reho ensem bia nika ensem ne bi wo wote kra na wo se wo kotwa dadwo e wo baabi ne ye wo eye central region potom ho baabi na asemo esi wo ho wo nde sesi ade adoso nanso ene akwakodu aposifo a sebe wo mo boye ho ban ye ho ma asem won se wo fi eye we bajanhye ekọ swebro line ho na aposifo ta ginagina kwam wo sa ho ne pa wo mo boye ho ban na ye driver ba ko wem se wo twam no police ni egina no se e bia check up bi opese wo hwehwe niam driver no gina ho wan gina na police ni moto awa parki ewo kwam no ehwehwemu kire se driver ni no engina no dimri kapa speed pa wo di dwira eye police ni moto ni nyina ejato moto nim ama sabi police ni wahwere ne nkwa ewo kwan nim driver ni so wangina wo wie ya no dimrika edi so ma wodi dwane nenso aposifo no wanye omu nyina na sebe wo mawu that time no eni nti wo ma aka no edi eye nhwehwemu di ekire ama sabre the driver ko a wo ye trimodin semsa no yensa esonimo ewo central police station ba ko a ye ne omo etwetwe nkomo na dansefo ekopie mu a ebra asem ne siye ne ekoso ne ekoba ya enu nti driver na engine ode hwe eye police ni no ma yentie mu nchemu mra na asukwa posifo de arahusam abetodwa se wo mo ahunu se krachi bia a ohia nkwanhia ewo kwantempon so abra na nani hwa emfimfin mantamu a na anu bi yete se mraso bedwani dada anu wo sampotamu ho wodi akire kwakwakire nipa wodi na wuo oyo mu nua anu omune ni wo adwuma mu a wasra kwan ewo nhyehyeye mu se ne yire nyem wodi bosome nwotwe a aka oje na wo eti agya wo kwa akototon niema na oba no se ne breso mpo no oni fie a bibia timi akoso am oba na kwa akwo afa ne ho afa ne ba na nu nti General Corporal Samuel Okoneje ose owa ahofama won adwuma won fa ni agro krasa anso ne won fa na busua ni agro enu nti wonam kwantin fi ase wo kono trade district command ene kokko hu san kwanhia ya mede toso adonunum na anu kwase de ya omse anwumre no na kan ena General Corporal Okoneje agi ehia nani so ade a ne yire no anu wo kwa akohwe no onye mbosome nwotwene kra no wa nkohu nanim ne yire no wo breman esikuma enti na wonam kwa so wo kwa akohwe ne yire a wonyem se agya aka na mana wo edi afri bosome nwotwe kwa no de etimi si de bia enti wo kwa akohwe no ne yire nkra wan hunanim ena arahusemi ebaye no wo kyem sa no oti motorbike so e wasem nsuta kwa no so na wo ne truck bi ene kobo mpunimpu ema truck na apem ne to fam truck foforo betwi fa no so na driver ni a wo twi fa no so na frɛ ne Isaac Kumi na emu ena nam so ma papa yi empra wo praye no edi ne damo a waji wantimi ankasa bio ne edi ne dura ya asabia na kyese wada ne benkum so amanfo bekai a yenu ye be ma Shadrack Owusu Asante e ma ye nya no ntiye esa kane asen central mrashi bedwani Canada compare ko Japan po ena bre kokodu ho no na motorbike aposi ni ete so a odi nya nkwanhia ne ejadamu a ehye ya namu daka kwanu mu aka atwi afaso ena obisa se na crunch na ye dan odi moto anya nkwanhia watimi ayam sa na omso ka ye kwa hu na chintutue eno na atwi afa ne so ayam na wanyina kora no no se ne hen ene ne ka watim baabi a wokọ dan no ho echesi sa ka no a okoto wo mo ma posifo kire krache anu otwi sa ka no etwi fa krache ne so no sa ya si nipa na no oti moto no so aka atwi fa no so no oye posini anu oye adwuma wa asokwa menua be ma Shadrack ana asemi wo hunu bie ati bie de akwa wie Shadrack akwaba wona agya asemi nyina si wanimu a wodi akira di kakra ma yete ho popoya ansa na nne ye hunu nipa ban a sa na krache no oti moto so no oyo de waboa no fa boyen yo sejo me da se se na nsam de ni na waka no na kakra e ka ho ene se ebra nsam ne ba betu dwa no na omanfo bi a wo empotem ho ebi se wo ye koko krache ni a wo kwa akodi ni sika ebi mu se oye obi a otwi okada ena chese wabehia ne kwamu wuo sa na ene ena chese aposifo ewo Asen South
openia odano district commander ASP Robert Treme and afis original commander amonso no etimi eka bo mu aye hwehwemu a na no mo chese every accident ni sinsa mo fa na mu no omututu ni botom no na chese ni phone na che ni botom wo mutumi ye course bi ewo so eno ene kokoba ise abrantie no enye obi a oye koko krache ena onye obi a otwi okada na emu no oye posini a oye na dwuma ewo trade ewo asante mantemu na eno ne nam so ema chese abusiafo a ewo kumase abodifo etumi eto ensade frɛ wo ma omotimi aba omo ne omo atenase ma omo de asem na to wo mo anim ema mprempre ame no kase de abodifo echiremu a abrante ne mu no eda so ehye St Francis ayalsabia eno no ewo asinfusu omo motre na wo mo chiremu a wo mo eye ntotoye na omotimi apagya de akwakopie mu ewo police hospital ewo Enkran enti sene o kan ye no ebremben de yetumi identify say inipa na onam esakwan so ehwe ne nkwa no wonye okada na emom no woye police officer ebremben ya me no kasei driver ni na wo twishen posifo na honorable Kennedy ohene Japan na afenso ni nua eye honorable Eric Kodobedu adodo na friend brother wono nkane na oya obeye MPP aspirant akope MPADA ewo Asen Central won mienu na kabo mu a won mutumi chase driver yi itimi kokode na won de na ekoma aposifo empempen ye de dakwa kopie mu ewo Asen Chechire Circuit Court ama otemuafo a wote adwumebra kwadubofo no ebo na manye nyina ewie ye na kwadu ahodo mienu na ye de ebo no bako eye dangerous driving na afi so causing harm enti eno na chese otemuafo no na se kwadubofo no echemu saposifo enye nhwehwemu no enwie efise ebra track no epia no ede ne ball ho no mu no ka ba kwa na onu su di akiri eba be fa ne so sa ka no enya de a wo mu ehunu enti ni nyina ka ho a wo mu chese wo mu eye nhwehwemu ede afaunte be yanka court entumi ema wo mu dakakra na wo mu fanto a nhwehwemu no ntimi no ka sei de emprempren Asen Chechire Circuit Court ahye se krachi ni ana wotwi eye ehyen a epim police officer yi ede ne ball ho no mo ani din ene Isaac Kumi court ahye se yemfa ni kopie mu ewo Ankafu prison ana otumi nu ntem a ebeso June ne da etoso enkron yensan so emfa no megina adaka mu biem mo ene juma minu ebe ma Kwame Owusu Asante Shadrack let's say police for no mo ye nafo pa enu nti wo mo gina ni die mu a central kwan so de wo mo ta gina pa because wo mo se nkrofo di wi ni niema efi ha sei e de course ha no nti enu de wo mo tete passengers for ne drivers wo kwan pa enu nti driver misre wudu wona sa wudi hudi a wo ho police for mo ye nafo nti gina ho non check you na ema ewudie bi ema otima wonji obi nkwa emfiri ni nsamusa ekwe ntua makra